Zoom and focus news on social media. Yensa kan tatele ewa homa so yekọ asante achem central na yedi nkomo afro na ne nyina ne se asema me boss so awerɛ ho sema esi ho na wotwe mu anya asem kumo awerɛ ho pa aketese bia memfo bia kokunu ya yekọ na yakɔhwɛ de baye na wodi mu nkyiremu so abreye tatale good morning. Hello. Hello. Good morning, Tatali. Good morning, Nana. Na bibi abako de. Na me na dumo na monso e. Oh, adom mompai bonti ye ho ye pa. Sa asante achem central hoboko konongo na importamo. Na me adom ye yidie esisi ye ya bibi abako ewa ha. Oh, ye de radias. Na eba ne sai aketesi afefefa minfo bia kokunu ya sa na ko bible nchirimu kakra. Nana bichecha rfmghana nyina. Nana de yebeka ne se efiada no na a policefoɔ enya ne ntie se emu bi eda Methodist anase Methodist primary A ɛwɔ ahembronum hɔ emu bi eda hɔ no school mu hɔ a omo public toilet no hɔ school no toilet no hɔ na emu ne da nti a police for yes and they said betu ho anamo akwakọ hwe na omafa emu no e de fi ho na they say call he no na akwala owo nimfie efi 18 to 20 yeah 18 to 20 tatale gina so kakra meba etiefo amutie monko Facebook live rfm Ghana mfonyi no etwagu opa wo hwe abayo afefefe so the tatale kan nemfie no 18 to 20 years na je so onyini kra na kohwe mfonyi no honom obehu sibi omosi aye no awerɛ ho pa otum se ni pa mobo ko Facebook sisi rfm Ghana na kohwe de ekozo tatale to aso na a police for enso etu anamo by central for enso yekɔ ho na yekodu honom no na send ya dodo na ka se ritual killing no yekodu na yesa police for kire se enye ritual killing na omo antwitwa ne party bia amfa nko na ne nyina ewo ho na send yekohu abai wan send yoda ho na arwahuyi na yehwe a police for sekan ene moja bi so akọ nti enu na lead you omo de call baby na emu na eda anti uha baby emu ne da na utumu se omo pray so yi se wo hwe extra akoye se ya do ho na da mi se omo pray so yi pa ewo ho no mo na abra police for ko hu emu no omu se yawo abaiwa ne sekan yawo ne sekan na ne mfimu nso ma wo ne sekan ma ne nsono kakra epie na de twa wuo no kura so kire se ye de aba de awo akola ne minim de awo nanum akopie ne minim ti uhwe mfonyini na ma hu se aba bi hye nanum na che se omodi wura nanum omodi sina nanum hu ababe mienu bi wo ho a na o se omudi gura nanum ya rawo some etiefo mode amonko Facebook se rfm Ghana ko ho no ma emfonyi na etwagu sade report no eba no sa pepepe na abehu ho no ma bayo afefe so no se ohwe kon mode na afaso a chese awerɛ ho pa ba mienu ehye nanum na chese sade report no ka no omudi sna no yade bi awerɛ ho pa na itatale mai musa we abayo anu wo frɛ he munim no abayo ye hihye mu chese ofi kumase kwan so na abayo no oni obi na kya konongo ahembronum okay school I friend elite opposite wa ho na ote nti ema yebo ana ekọ ho no ko ye nhwemu kakra so ho na ye hu se ni nuan mu bi anase na kiri ba bi nso kura wo ho na ye ni di nkomo ama ono so identify se ye ni nuana tina send ya hunu se ase owo oni obi na che wo dem
na according to ehwehwemu kakra na say ehuhu kakra ye bisa ye ne kire say na nkanya bai wa ne pote na na amafo ne ba be de e ba be hwehwe no ana che say o ma me so mo target on na de o han edan no onu mum na nka mo hwehwe no enti we no o mu ko ofie ho na kwache no ana so mu hia no baabi Sandia ekosi ye no ahwemfo so mo say eye anajo nomienu no ahomache no mienu no omuti dede kakra bana won say ye na mafo ye ne empena asem ne yi nti no odinu say one no be ham so no mnim say obi ne ne boy ene ne ham so nti no ma omaje ankoso bebre nti ba ne sa no dede ne perform no mnim say o nipa na be ham so awie a okọ nti na not knowing say omo de abai one so eko now so na bobe say sani aka on say as no mienu fa emu hono no ahomache na ahomache mu hono no okay anapa na je say omo ehunu nti omo nim say okọ lechi say na abai wano atwa nananom na ni nyina mu ni say de ekosi ani say sani police for wani ma police for adwumai omo ye say no sani akosi de omo be ye hwehwemu na omo huni a eku abai wana ni nipa odi sa ewuo no na eye sada na aye fiada na nyimre na be kan say insuo so omo kokun abai wana de koto ye na ware ye insuo ware a da e konongo na je so omo de koto insuo ho kwa so na school no ben kwa so na school ne ben okay ntiom de ne koto insuo no ho na ye nyina ye nim se eye asante achim finfim ha de eye insuo ba ko a eda ha eye kese pa eye oware eye na ware insuo no no na obi nso ntumi ndi bone e fa hye no na yenka ne se enyumre na beye within be 6 to 7 mu enya ne ntie se eye mranti wa bi be mienu miense bi di omo ho aba a police fo ho se omo nim wo ne ho bi natural say police for anya nipa mienu a wo mu ana di omo ho kwama police for omo ana di omo ho aba okay so afomo asum ode omo etu anamo se omo be sa koso ayemu ehwehwemu akosi nianti a eye omo di sa ewu no ewo hono mo okay abusuafo momra rfm Ghana ewo Facebook behwe abayo afefefe ne mfonyine daso yi ne ho ofeye pa akokọ kama pa wo de bra Facebook sesi a na behwe ayreho utumi se nipa emobo pa na ma me sa we totally abusuafo ababonten de nsem bia beto dwana na so far ne de yenka se yenya ntie kakra na so a police for etu nsafre ye no eni se ebusuafo ne bi nso aba eno na ma yinya ni mfoni kakra hu se sa abai wa ne friend eye cistabel okay cistabel yes ena ma yedi hu ne din ne bebi a ohoni na nti ebusuafo ba ko bi no bi aba eye police fo ho ama omo nso abe identification ehu se eye omo dehie okay tata wo de kwsoa ne de akire megide se nipa mienu de omo ho aba de police force guso omo ye nhwemu enti de akire maye na de be fra akire ababia no ye be san ba ho na mlepam ya beje wai na ye chelsea for se ne be si akire bia so ye mfa enkame ye rfm etifo nyina ya me shop ha na no pay yeah Zoom and focus news on social media.